What on one China 1 million one. Do so no aya kawadwen dwumadie stadium pensem mo no yade akogo no enen so ya dwoda wadofo no de acha yenti ate esi monten so na ye ne Ghana fo ba bedi nkomo wo nka wo madwene de akoso wo man Ghana mu ya wo pesa ban so atie no ye de ma wo mo nene no kawadwen dwumadie no ye ba bedi nkomo no e de afa toyin fi no a aban e de eba no na wo hwemu a ehun sam kra beto dwa no ahyenkafo ne Ghana fo dodo no a kasa Sebo ne so na de na nsem bebre nti so afo be de akire ba kwa information so kojo upon enkroma de nsem atodwa ya ba circle new plan station any adrobafo any Ghana fo ba be di nkomo wo mun kan wo dwen famfa san nsem yi ho dem hye no so se ye pia bontin say na ye de kan wadwudwumade ne brawa eye University of Education Winneba distance admission no eye de a ekoso odwuma ye ni obata obi apesa oto so wo nwumasua mu no call University of Education Winneba admission ekwaso 0207 381 668 0207 381 668 na one in Perifuaka Saje Mensa Enterprise so at a V Mr. Bansan Chanenkwa and a yen to about would be says him fear what who say you as 110-0242-201-110 2C mobile TV or phone or call apps net download 2C mobile TV program CBA Koso TV station Benya Kwai Ashebi Kawaji Media Bia or Baby Pesa Yamrawa for 0244-905-881 0244-905-881 Sabre Kawaji Media and a bre aswano Yarin Perifo New Kama and Fasa Toy Finua and Nay Ba and I say Emma no Papa Badum TV. Madam, yo, now who chika kwa him? Medaboko Coco. And Coco, not say no, a bino, yet say yes, Toy Phoebe, Eba, Naba, Yanocrofa Bre, Yakasa, yes, see at the back roadworthy no Oko register, Oko renewer, not what you are Casa, Cassia, Etiabi, and Ketua, Commercia, Obia, Sato Infi, Washankari, wouldn't say. That way, feed moment, no cranny. Ebeka road wet and on idea. Ebeha. Ebet Baba said me concoco, me car say. Overfred to a kind of ma, but be a kind of sitting yet. I mean, Jawa, if you bed such as a for rubber. The me fret to a can I am man. I didn't say me cock up, yet I could and a bed. Yes, you know, me a friend from some going near. Aha. Any this one, and that one, so I bet nearest places are a bear, you know. You can flip on why then. Or bet you one, what you cat. It's a baby, maybe. What can I do? Simple crap. Papa, July, but I'm penny for so do home come on. What I won't hear said. There be a win here. As there be an ECC drivers, and we here. I buy no, agitated to a tour, baby, baby, and I said, yeah, ya the boy be a man. At the moment, because Obi be better, they can't say Siquansoda. Obi wa not there be a codify, continue there, and yet I buy any new fuel. Come on, General Papa, so come on. You told me to the band and you cry, ACC. I told you, you know. Nobody's here. You company maybe also I'm more lawyer for Adom. I don't have for going to be. Until I buy a bar, yeah, last is the only Bible is here. Tobu can net or a tree and what you are. The other for the purpose of the man and yet. Etienne, no, I can't not drain. I need to know you're told you feel. They say, I
aban na say what the toyin car say ba be sisi miami akwantempo no so efi se mpempi no enipa ehwe wo mo nkwa wankwanhia mu no nyame anim nie e wo soro papa enti wono ade we banti wo ka kase say ya na toyin car na fa na yesi wo ko register ana wo ko renew roadworthy na na ye beje eno aka ho eno nsam no ashankafo no ntiase no wo mo ne aban na nyadwen ya ba ha odo ye mo akwa ba ye na ma wo so kira wadwen madwen kira me kire ne say ono de emoaye aban bia ye na dwen so ba drivers na osisi ye de pom sika roadworthy so no me try ba say me ka inside the whole day the whole year that's kind of me tuya ne say fine ye to so o ka be say o be fa phone o be frɛ driver on fa internet scanner otua ne say end of the day no wa be kwa kosa akopɛ car no wa be to car na free wo e de akɔ o shop no wa kɔyɛ car no internet scanner otua ne say enhu hia say emo de beto so obi asa ne ye ne dadada no obi aka say ya fa car fa we say miss how the best solve problem but challenge ne so say na bia say akwantimfi akase bi na say afi adadwo wuni wo bi a ebe fa na de nkwanhie ba no ti na ban na yesa mame me no ka say me lodu akonkoko wo fa kwan no so aka sa asesi wa kase enyo enya sam si ho be almost 1 month egusu si ho ono na eso mo fa ho adwen na mo yi car na enya sa tax na mo de be to road worthy so no ono enfe ba ye on fa tax uko renew what they are to so into the moment or they are to okay me 20 cedis me kwa me 25 so still what they are to so esun roadworthy and esun towing fee like said you utua roadworthy no we betua we so separate towing fee ni separate towing yes see almost driver o my adwin say most no drivers na to aba o my adwin so mo ban so aye drivers no mo boy apo di nyom sika ne mo be bi aye do mase but me kire say we de yempe drivers yes yempe ya da say kan wadwen no wa Adom TV odo ye mo akwa baba Adom TV na o ka no utwi ekwa he me rane circle nkoko na kwan so ye kwan no so de nokure ara bat enema bi wo kwan no so ba ko mienu a even kwan enam so portos timi da so portos no beda kwan no so ma akum drawafo ebekum passengers satam no de ye hu o sorry a omo ti radio so a omo bi o ma no omo se drawafo ye nkanka yie de bekum aban mu nipa dana de ye beba betua na je se enya ye nam kwan so dada de omo fa ye nya hwe na sa to wi fi ya omo de bai me kwan de ene ma adwen fa kire se metimi atua o mekwa kotwa waje me ebeduru se me ka besai a me hia to wi wo be frɛ number na bi kwa switch off setam so no ho akire den na wo be ye etimi de nka me aban ne me be ya adwen anka odi towing car ya bai onya yi onfam petrol kwan so ka asai no betwe a no atua wo ha enye se force se nka ye kotwa road wet a ye ntwa ntoa so ende me ne na ya yo nti aban wasum a wo mo de pene se ese ya na no abefa wuni eminie na ya dwen ho no ya tua na se ye de ka road wet ho we renew sa ne de wo mo ne aban no enya dwen papa mo akwa baba Adom TV e to say twika akwa he fine ya che ne say Sasa mo kan e fa so bi ni so asam de he say mo di toyin fee fa so bi ni yeso man sa because yen adra for ye ho no yen adua yen nya we tim te sia ne say tuturu mi am dra yi MPP party be papa o hada o omdo mo ni si da for so papa atu do yin da so jan ya so what I say? Yeah, you also doctors. Yeah, doctors. Sure, and I do. Doctor, what? Yeah, you need them course. You did put them say, my dear. And not of say. What of about? What you don't? You don't for here, pa. Yes, sir. No, what you pa? Yeah, that's a papa, papa, no one here, pa. Now, drop for one more child, doctor for one more crankwa. And it's a way, maybe a better one much a better dear. Nanny, we are them Baba Adom TV. Hello. Now, so you call but I'm station more, you former station. Yanti away. I'm Mr. They met me at one say, you know, someone in Kaya, but it will be so MY. Because I could see, I could say, baby, and baby, I bear 1 corner to the crop.
na wa frɛ to ani sɛ ɔmɛfa wa sɛ ɔda hɔ a sɛ anadwo bɛyɛ wan kokoro nya ne ɔbɛyɛ ɔbɛba ɛni sɛ ɔmo yɛ sɛ okay woka ne sɛ yɛbɛyɛ sɛ bi a bɛbɛsi no wobɛnya bi kɔrɛtɛ na ɔde si na sɛ adeɛ kyɛn sa na pankwa na bi a na anadwo koraa wobɛnya ka bi obɛtumi de si baabi ama wa ɛyɛ ka wobɛgye to na wobɛtua bɛyɛ 1 year kɔ na ɔka nsɛ yɛ a mfaso bi anu sɛ to yɛ sɛ yɛgye wo mfaso bi ɛma so ɛnyɛ dɛ ɛma yɛn nti ɛni mom na bɛtumi aboa yɛn sɛ yɛhwɛ sɛ bi a ka ne bɛsɛ ne bi a tons no cars no yɛbɛtumi agye sɛ bi a yɛbɛgyekyɛ ebi asuhu nsanwam suhu ebi a ɔfɛn sɛ osi no ne ɛyɛ nkɔkɔɔ no ne agyekyɛ cars no ɛkɔsi soɔ nti sɛ deɛ ɔhu sɛ wofrɛ no ama koraa wobɛtumi akɔ afa kaa kɔɔ akɔyɛ dɛ akɔfrɛ ɛyɔ akɔ station akɔfrɛ sɛ bi ɔmo mmra wo meka tesia wa ama deɛ ɔhu sɛ wokɔfrɛ ɔmo ayɛ ɔmo ama ba anadwo sɛ wofrɛ bi kɔ ɔbɛka sɛ ebi ɛsɛ ɔma tɛ ɛni mo na ebi sɛ betumi ayɛ dɛ aboa yɛda sɛ kawadwe no no papa mo akɔ aba Adom TV ya ɛna wo so kawadwe ma dwe ne sɛ saa mmara na mo hyɛ no yɛfrɛ me apana mo new plus station nkɔkɔ station saa mmara na mo hyɛ no deɛ nti a mente aseɛ sɛ atɔ kaa ne ma afi bi a metua sika no ɛtwa road wet na sɛ ɛmfie du na meka sɛ yɛ a na sɛ na mwa gei na mede bi ngeni mfa so ne sɛ bɛka sɛ mentua ɛde mu yɛntua deɛ ɛtua no a na meka sɛ a mɛkɔ han ka amna ba bɛtwa kɔ no papa so kawadwe na ko tiri ko do ankasa enti no kawadwe dwumadie wa Adom TV mo akɔ aba me da se simple ni me ya driver me drive free circuit to nkɔkɔ ɛno kora de aban ne reba na em sɛ wɔn hu kotoko mfa krowa nhim ɛkyerɛ sɛ ɛmra we a wɔde bɛyi ɔmo a wɔn nkura se no wadwe ɔmo ho to nka bɛ na betumi akɔ nkura se akɔ akoto saa kaase bi afufuru ɔmo kwam na ɔmo so ɔmo bɛtɔ yɛ kwan sɛ nam isu yi ɛkwan no dodoɔ na so na eku yɛ ɛkwan no dodoɔ na so na ɛsɛsɛ yɛ kaase ɛmi enya yɛ ho ma yɛn so yɛ abrabɔ nkɔ yɛ nim ɔhwɛ saa nyama no so no wɔnyɛ deɛ di kan to yɛ asɛm a wɔkɛn sɛ anɔpɛ yɛtie news ɔno anum to sɛ Ghana we are not a poor country enti deɛ ti ɛsɛ sɛ yɛnyɛ poor country no ɔmfa no nyɛ adwuma na wei ne deɛ mmoa yɛ ɛsɛ yɛ sika na ɔgyegye nti na ahobɔ biara ni hɔ a ɛbɛboa yɛ driverfoɔ a yɛwɔ kurom yi mmara no so sa nyɛ adwuma sɛ ɔma hyɛ mmara sɛ kaa kɛseɛ no ɛbɔ si sɛ ɔmo nyɛ adwuma nso saa sisi mu anadwofoɔ no saa kaa kɛseɛ no a ɛsɛ sɛ kwan mu a ɔmo kuku yɛ driverfoɔ no ekuku passegerfoɔ no ɛno na ɛsɛ ɔmo sɛ saa mmara no mu den sɛ ɛbɔ si saa kaa kɛseɛ no ɔnkyɛ sɛ ɔmo kɔ kwan so meda kawadwe no no papa mo akɔ aba ya mejo so me dia the champion macho me station master wɔ no plan station saa asɛm na ɔmode ba ne saa to yinka no yɛ driverfoɔ ɛmboa yɛ ɛyɛ obi contract ɛna ɔmo akɔfa ɛde aba yɛmpene de yɛmpene ɔkyena for saa nyama wɔ a yɛde ba no ɛbɛma yɛn driverfoɔ yɛ sika sa for sika wɔ na bie no ɔbɛtua saa nyama wɔ a wɔde bɛma yɛn nti de saa yɛne wɔm ɛnya adwen yɛnya adwen dɛ yɛnya adwen ɔkyena nti saa nyɛ wɔ yɛde yɛmpene saa nyama no for yɛwɔ Ghana na obi akɔfa bibi de aba emiri bi yɛte kurom a na obi akɔfa ntadeɛ bi de abrɛ yɛn sɛ driverfoɔ yɛmpam ɛno de nya yie yɛde sɛ yɛne abie driverfoɔ no sukuufoɔ bam enti saa nyama na ɔmode ba kurom a obi kɔfa bibi a na ɔde aba na yɛde ma driverfoɔ no yɛnyɛ aso ɛna ɔmode yɛn bɛdɔ nti ɛsrɛ wɔn nyama bi a ɔmɛyɛ ɔmo firi yɛn mpanyinfoɔ ɔmo no wɔn tena se mpanyinfoɔ no kasa yo no nti asɛm a bɛka no no yɛda se papa kawadwe dwumadie wa Adom TV na yɛne new plan station Yamra Wafra Yam was 0244 905 881 0244 905 881 J.O. Mensa Enterprise at the Mr. Bansan Kwa and an air say a white or the Puana Yawafra 0242 201 110 0242 201 110 Sanso and University of Education distance admission or Ekoswa so yes and can we are getting new person to a woman so 0207 381 668 0207 381 668 2C mobile TV download your phone na programs to be a Kosovo TV so now also when you be Asha Yamakwaba. Oh, yeah, we are driver now, mate. We patch me a mate. Antimate, no casa, yeah, we are there. Oh, me casa, yeah, Camlemunu de Cassa, not throwing car, my back to free. And she say, yeah, man, they abandoned yes, and me. At the chest, it's me best station, Queen Yabinko. It was Cassa or the touring cab, and I say, I'm fat.
skabi man on answer or that my dear and there send yentimi. It's a panacho on train sign. Yeah, that's a papa. Mamma, Uzuba Cabiana. Mitimika bitrese. Yanka the ode bani the yanka Namra baby on so yet. But I know a full say Sakani say ya. Baby a driver in pay. And maybe your betray and see a man. None come out on name or no chiaco baby. Naturally, no, that's a driver in name pa, that's Susi. And yet, oh, it is what I also about boy. Oh, my idea, I come bed about toyam. I may master Motietiam. Yeah, that's Saint Mamma and Assam Tietian or Con, Adiama, I am auditor news over Cabiana. Who body search him? Etikawaji, you may dear now, Yadia PM on your plant station. Now, a drop of 4 ADM, come on, Papa, so come again. Yo, Miss Medawasi, Sewa Mamma Sa Aquanian. Now, some and everybody dear, and come a slim pipia by. Sena Roma, Yan a boy, ya, Yatuaba, a money buy. Nana Bano, or she bobby. Nanso, or buy a name of my heading. In Tankabet me as I deal with the unconfirmed tour. Nankin Ameboa, or chaff for yes, we are if you are for yes, be more corner. Nankin be the Sashi Naba. Nancy, so I saw the Sashi way bar. One here, Crano, a Badwam, a man for crack and so. Nanabe Crawanya, who are won't bet my 20 anno. It's me and Camesra by say, 120 boissy. Now, 1 man she says, I shall know the year, Jumano, entering in answer Takra, send your bear, Bibia Bear 1 because it says, come on, you talk cry and talk, and I can't crash your cry and for, and you may not jagu, and you may never say. It's so sad we say so baswa, and also a bear dava for pa, intimaso, near Mecano. Yada say, Kawaji, you dear Wadum TV, and I will say, Yanni, man for AD and Koma, Wahana, Yahu, dear Papa, now business to say. Wahima business in the city and go. Yanto Nemakura was a crow, no was a coffee. Yanto Bakura. Not support business, no way. Wahima Yanto was at the yellow affair. This Kakuya and then a manosatiana. Marketing more than Papa. Yes, yes. I know more Cassano, just a baby, and quite ye, Bekra support, Ripa here and a day, one better support, Jadia. And I was said, you man, over support. Mamma, means got a mess, and nice game, Mukofebu, if I'm dicing. I demand and go you cry. Ebeye nyamiti wa adiachu nkwado obenya bibia obedie ye gina we so na kan wadwudwuma de Wadum TV so na ha na brama kwan na nda ye de nyina asie na University of Education Winneba distance admission no koso nti obatan owfo odwuma ye ni se woton de wo pese oto anwomasua so akoho 0207381668 na woni wo makasa je o mensa enterprise ade vi mesha aba oba wudi bisiesie wa hifie ho akama ensentrane nko a ene be 0242201110 na woni wo makasa 2C mobile TV so ho phone no wo de download na atese ne programs bia wo benya bi wo ba bi na wo hwe wo pese enkwahi Kawadwen Yabaho now also to make sure Wadwen Afra 0244 905 881 0244 905 881 and Nede Kawadwen Jumadi and Yadi see her Makafu ya cameraman and Odium Bayer and Anaya that and so yeah coordination noa and a Jesse Shankani Wadium Bayer Dino Bakupena Fia Manqua Tamakreda Munina see one body share anything.